Abusuafoɔ, aha yɛ Ghana Asɛm TV GH. Mɛsrɛ like, comment, subscribe, turn on notification no so that anytime videos of this nature upload, you be notified. Abusuafoɔ, bɛyɛ few days nie, manya pɔnkya kakra nti, bɛma me ho nhwɛ mfa me saa. Nti na politics deɛ, anka nyɛ adeɛ a within this past week nyinaa na me follow. But nsɛm bi si no, oh, anaasɛ nsɛm bi wɔ hɔ a, when you hear them, you can just not help but take ɛyɛ wo camera to also air your view because some of the issues are so sad. Wotie a, like, abusuafo, how possible ni sɛ ɔman a yɛse ɛsɛ sɛ dollar no aba fam, cedi na improve, biribiara yɛ kama, aban papa aba no, na saa aban papa a aba no na yɛ papa no mu ne yɛ nuanom, yɛ maame mu a wɔyɛ koko kuafoɔ no, na aban no tumi tɔ koko wɔ wɔn hɔ na wɔn ntua na aban ntua wɔn ka? Dabɛn da na saa asɛm esi wɔ Ghana ha sɛ cocoa farmers, wɔn wɔ cocoa no o, ɛnyɛ sɛ galamsey akɔsɛ ɛyɛ asase na anaasɛ biribi saa. Wɔn wɔ cocoa no, wɔn wɔ biribiara, but sɛ wɔn bɛkɔ ɛbɔ si a ɛyɛ dɛ wɔn bɔ before a but paa sɛ wɔn bɛkɔ akɔ wɔn bɛkɔ akɔtɔn cocoa no mu aban a, na aban no nso de, aban yɛ so buyer nti kyerɛ sɛ you cannot smuggle the cocoa out. You cannot, aside ɛyɛ aban no, you cannot go and sell cocoa to any other person no. Na wotwɛn aban a, aban sɛ ɛnɛ akyina, ɛnɛ akyina saa till sese a me ne yɛ kasa, to the extent sɛ some of the cocoa farmers koraa mpo no, and some of the cocoa farmers, they have become so stranded that they have started selling bags of cocoa no to ɔmo nuanom. Nti ebia menya sika bi gidigidi sɛ mefa yɛ me check me how far na matam cocoa bag bɛyɛ mmiɛnsa bi na mabɛtɔ ama wo. Nti how can someone sell one bag of cocoa for 1,000 cedis? Ahokyerɛ nti o, ahokyerɛ nti, one bag of cocoa, 1,000 cedis. Na obi kɔsiampani bi tena Jubilee House, aban papa aba, aban papa aba, Ghanaians are happy, Ghanaians are happy ni, Ghanaians are happy a wɔyɛka no ebi ni. Ɛne kɔsasɛm a ɛkɔ so wɔ ɔman wɔ mu no kyerɛ sɛ onipa yare koraa no, woyare koraa no a, wontumi nka w'ano ntom because ade no wodwen ho a, wonte ase. Cocoa a Akufo-Addo time wɔde pension for cocoa, pension scheme, hey, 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 pension scheme for cocoa farmers and all those things a wɔde baeɛ ɛde boa cocoa sector no, ɛno na maama bɛyɛ pɔtɔɔ se, oh, dabi dabi, Ghanafoɔ, we yɛato aba bɔne. Yɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ abatoɔ bia wɔ ɛ ɛ nsusuanso a mofi sɛ yɛde agorɔ sɛ mohu. Yɛabusuafoɔ mu a wɔyɛ kookoo asɛm seesei, aban asisi kookoo de agu hɔ, wɔntua ɔmo ka. Ɔmo ka mo so kookoo no sika bi na ayɛ se ne se ne se. Nti mi dɛ mefa ne sɛ ah, mefa ne sɛ ɔmo asisi nkɔfo kookoo ɛna ɔmo ntua ɔmo ka. Na ɛnɛ yɛ Saturday, wukuada no, obi yɛ a wɔwɔ kookoo, wɔsi wɔwɔ four bags. Four bags no kɔtɔn a, kò more about bɛɛ 13,000 or so. Yes, ɔso wɔde bɛyɛ 10 kɔ ɛma wɔnya sika ɛsɛ okutua ne bɛ school fees bi. Nti no four bags no, wɔtɔn no 4,000. Yes, yes, ɛma kyɛ sɛ ɛha adwen. Maame nkɔ ahoma no so sisie na me ne yɛ nua bɛma Prof Kill sɛ Prof Kill so no, wɔdua kookoo da, atɔ kookoo so da. Nti maame ne yɛ nua bɛma Prof Kill yɛ yɛnkɔ ahoma no so ne yɛ ne ni nkɔmɔ ketewa bi sɛ yɛmmusa sɛ ɛdɛ ba asɛm ɛna ɛkɔ so ɛwɔ kookoo sector wɔ sɛ nkɔfoɔ kookoo yagye, aban asiizi na ɔde agu fie a wɔntua ɔmo ka. Prof Kill, yɛ mo akye mo akɔ aba na ɛte sɛn? Hello, hello, Prof K. Wow, hello, hello, Prof, wote me nka? Okay, wo de ɛyɛ mɛsa mɛsa aba. Nti no menim sɛ Bigos wate saa asɛm no a, so far kokofo asɛm no. Mate. Yeah, a serious issue. I think sɛ last we interview one of one MPB. And now also ɔsɛ ɔyɛ koko no ɔyɛ bi. And so ɔde bags kɔ a yɛntua ne ka. I think I heard that one. Well, a serious issue. But sɛ yɛhwɛ aban no. Aban deɛ, wode propaganda ɛrɔ a, at the point in the terms to expose you. Nti gɔdɔn ɛ ɛha adwene so bia because sɛdeɛ ɔbɛ branch ɔdɔ koko wa harvest, ɛnyɛ small issue. A maintain na wowie wa harvest, wokɔtɔn wode ama aban sɛ yɛntua ɔka, yɛntua ɔka, ɛyɛ major issue paa, but yɛ sɛ. Okay, yɛm sɛ afe deɛ atom ma menya Prof. Hello, Prof, wote me nka? Mɛtɔ nka, bɔdɔn. Right, na ho yɛ deɛ? Ah, Nyankopɔn adom, biribi abɔkɔ. Yɛda Nyame ase. Wo nua Bigos na wabɛtena ha no, wo sɛ wohu no akyɛ. Papapapapa, m'ani agye anɔpa yi paa. Na Prof, kwankɔfoɔ kookoo ɛna aban asizi ɛde agu dɛm a wɔntua ɔmo kɛn, asɛm bɛɛ paa na ɛkɔ so wɔ ɛfɔm hɔ? Ah, bɔdɔn, maame, mfa nkyia ma wɔ badwafoɔ ne wɔtiefoɔ, mfa nkyia kɛseɛ mfiri ɛyɛ Cocoa Development Advocacy Platform yɛaso ɛyɛ na menka ne sɛ, bɔdɔn, deɛ asia ne sɛ aban sikasɛm ɛwɔ Cocoa Board ɛna ɛnkɔ yie, ɛna ɛma wonya sika ɛmfa ntua kokoo ne ka. Na ɛno nyɛ obiara na ɛyɛɛyɛ, ɛyɛ aban no na ayɛ. Efi ase ɛkɔpem sɛ yɛhyɛ aseɛ no, yɛdi kan bɔ dawuro. Wokae afi ase a yɛtwerɛtwerɛ articles, ɛyɛ nneɛma bebree, but deɛ mehu ne sɛ ɛm sɛ book mu, Bible mu book a Cocoa Board foɔ mpanyinfoɔ a ɛwɔ hɔ sisi a de yɛ adwuma paa yɛ The Book of Lamentations. Ɛno na wɔde yɛ adwuma. Biribiara ni a yɛnka mfa ngu aban dada no so. Bɔdɔn, model a ne yɛde to cocoa first no, ne yɛkɔ aborɔfo no hɔ ɛkɔ kɔgye sika, deɛ yɛfrɛ no syndication no. Yɛkɔ a, ne yɛakɔ akɔgye ne kɛseɛ bum ne yɛde aba abɛto cocoa no. Bɛn yɛhwɛ hu sɛ na asisie bi yɛ aba mu. Nti sɛ saa na ɛkyɛ deɛ, ɔmo a na ɔmo de sika no ɛma n'ankasa yɛ nkurɔfoɔ a ɔmo koraa na ɔmo ni warehouse, ɔmfa cocoa nyɛ hwee. Ne deɛ ne sɛ ayɛ sɛ konko akyiri konko, ɔno ɔtɔn sika. Nti wokɔ na ɔno sign contract a, na wode saa contract no akɔ ɔmo a ehia cocoa ne hɔ, akɔ akɔtɔn saa contract no, akɔ sign ne forward agreement. Afei na wanya sika a wode ba abɛtɔ cocoa no, na ɛno interest ne nko ara no na emu bie ni hɔ a ɛyɛ less than $100 million. Nti aban dada no yɛ ne sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, yɛbɛyi saa nkurɔfoɔ no asi nkyɛn nneɛ ne wɔn a ahia cocoa n'ankasa adili. Nti no mobɛma yɛ 60% of cocoa ne boɔ no, na at the port of departure, yɛ send cocoa no de afiri Ghana ha no, yɛnya issue way bill a, na 40% na aka no na yɛde ama Ghana Cocoa Board. Nti na nka ɛyɛ ade a yɛnni liquidity challenges in terms of yɛ sika a yɛde bɛtua ɛyɛ akuafoɔ no ka. Na aban dada no, sɛ yɛn nyinaa yɛ nim a, tama na wɔn gu so a wɔyɛ wɔn nneɛma nneɛma. Aban foforɔ yɛ ɛbaa yi, ɔmanpanyin bɛka kyerɛ yɛ sɛ ɔno hwɛ dɔla n'ahoɔden no a egyina ɛyɛ between 10 to 12. Nti aban naa n'anim sɛ egyina between 10 to 12 bɛyɛ ne yɛ ka kyerɛ yɛ sɛ esan sɛ sidi n'anya ahoɔden nti no, sɛ yɛkɔkɔ nya sika no firi amanɔne a, saa sika no yɛbɛnya no, yɛbɛsesa ne yɛde ba abɛtua akuafoɔ ne kaa. Ɛnyɛ adeɛ a yɛnya sika no bebree. Ɛno nti ɛna ama no akɔ akɔba deɛ aba no bagodɔn. Ɛnyɛ wei nko a, ɛsiane sɛ yɛnyɛ syndication nti no, 34 local LBCs, license buying firms, companies a ɛwɔ Ghana ha sei no, first ne ɛma ɔmo biribi a yɛfrɛ no seed fund. Ɛne seed fund no ɛmma biem because yɛankɔgye sika punkum a yɛbɛte biribi ama ɔmo. Nti sisi a no akɔyɛ te sɛ sɛbe atwɛrekyɛ wa hoɔden wɔ sikasɛm mu. Nti foreign companies no deɛ, ɔmo bɛtumi anya sika ato kokoo no. Nti ɛnɛ local LBCs, sɛ ɔkɔbɔ ɔbosin o, sɛ ɔkɔnya ne sika wɔ hin o, wɔtete ne mɔtɔ ne mɔwura mu na wasan akɔ akɔtɔ kokoo no de afiri akuafoɔ no hɔ a, ɛsɛ sɛ ɔde sika kɔma ɔmo no kɔkɔ bɔdɔn. Ɛnɛ ɛno nso no yɛsɛ kela ntua, ɛnyɛ adeɛ ebetua kokoo no. Nti sisi adeɛ, industry no problem bebree wɔ mu. Interventions anaa na ɛrekɔ so nyinaa ansa na NPP aban ɛreba abɛba na all cocoa farms in Ghana ɛyɛ 1.9 million hectares. NPP aban baayɛ na emu 500,000 hectares na yareɛ no asɛe no. Aban no hyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ rehabilitation. Ɛnnɛ yɛagyae ne nyinaa agu hɔ. Wɔn a na ɛyɛ saa adwuma no nyinaa akɔ akɔtena fie. Ɛna yareɛ no nso ɛsan yɛ highly contagious a ɛsan san. Nti for bɛyɛ one year no bisa me ho sɛ deɛ na yareɛ no aka no na ɛnnɛ yɛn treat a na ɛda hɔ no nti ɛmu sɛn na sisi a asɛe sisi a. Nti ɛyɛ problem bebree nti aban no ara na akɔfa wei de abrɛ ne ho so. But mpanyinfoɔ nso yɛde gya wɔ a na yɛde asoa nti yɛbɛsrɛ Ghana Cocoa Board sɛ ɛyɛ aban no ara nso na ɛbɛba mu na sɛ ɔbɛpɛ mmoa bi na ɔde asɔ wɔn asene a because mo ara na mo se dollar mo ara na mo ahyehyɛ ama no aba saa nti sɛ mo ahyehyɛ dollar ama no aba saa a Ghana cocoa kuani wɔnyɛɛ hwee a wo dollar no a wofii sɛ wahyehyɛ no yie no wahyehyɛ cedi no ama ne ho ayɛ fɛ wanya ahoɔden nti no Ghana cocoa kuani a ɛnɛ yi nkwadaa bue school foforɔ Ɛnne sɛdeɛ nneɛma si rekɔ no, ɔno mmom na ɔreba abɛsoa ɛho soboɔ deɛ, Gordon, yɛte aseɛ a ɛnyɛ yie. In practical terms, sɛ kooko akuafoɔ no, sɛ wɔn kookoo no aso, wɔn ahɔ yɛ biribiara, na aban ntua ka a, ɛyɛ a na how do they survive? Ebinom tumi, worst case scenario for them, ebi wɔ hɔ a ɛte sɛn? Worst case scenario, obi bɛkɔ akɔbɔ bosea, saa bosea no nso a ɛyɛ a wɔbɔ no nso no, Ayɛ a na ɛyɛ mpem anim. Ebi wɔ hɔ a sɛ wogye ɛyi thousand Ghana a yɛbɛtumi de 500 Ghana asi so asi ho de ama wo. Obi koraa tumi de cocoa no ankasa afuo no kɔ kɔsi awawa gye sika sɛ obi nte for a period of time ansa na cocoa no asan aba ne nkyɛn. Another scenario will be sɛ yɛbɛ smuggle cocoa no de akɔ the neighbouring Ivory Coast. Me ne wo kasa yi yɛkaa sɛ aban no nto boɔ no mu a ɔkɔyɛɛ kokwasa too mu de kɔɔ 3,625 no, ɛnnɛ yi the difference between Ivory Coast deɛ ne Ghana deɛ yɛ just 130 Ghana cedis. Last 3 days a me ne wo dii nkɔmmɔ a ɛnnɛ woyɛɛ w'adwene sɛ na anka wobɛyɛ me interview no, mekɔhwɛeɛ na a bag of Ayi koko wɔ Ivory Coast no wode ba Ghana sika mu a na ɛyɛ 3,463. Ɛna anɔpa yi a me ne wo kasa yi ara obiara pɛ a wobɛtumi akɔ akɔnvɛte. A bag of cocoa wɔ Ivory Coast ɛyɛ 1,007 sɛ ɛyi 1,179,200 CFA no ɛna wode ba Ghana sika mu a anɔpa yi ɛyɛ 3,495. 3 days ago, adeɛ a na ɛyɛ 3,463 no, ɛna anɔpa yi ɛyɛ 3,495. So the CFA is catching up. Sɛ yɛsan tena hɔ na sɛ CFA no ɛsan ɛbɛ catch up ɛne yɛ deɛ no yɛ pɛ a, ɛno wode kɔ a na yɛde wo sika gu wo nsam a wode kɔ wo fie a, ɛneɛ na kuani no smuggle na ɔbɛ smuggle cocoa no. Ɛba ne saa nso deɛ a na yɛ industry because cocoa na kuani no wɔde kɔ no first no na yɛabɔ ho bra. Extension ɛyi officers, Cocoa Board adwumayɛfoɔ, bɔtɔ a yɛde cocoa bɛgu mu, ebi aban akra cocoa research foɔ, nwura ne yɛde ma wɔn nyinaa na aka ne nyinaa yɛ cost ne bi a aban ɛyɛ dɛn ɛtete firi mu. Na sɛ nka wobɛbɔ saa aka wei nyinaa wie na sɛ cocoa ne so na kuani ne tam de kɔma Ivory Coast a wɔanyi penny amfa ama wo na ɔno de aboost ne production a, then yɛyɛ saa akɔ yɛn anim a na kyerɛ sɛ industry na because ɛna egu no because already no activities of Gold Board a wɔn nyɛ gold traceability a maka ho asɛm sɛ ɛsɛ wɔn tumi trace ho sɛ gold wei efi wɔn a wɔn yɛ genuine mining a ɛnfi galamseyers soɔ because galamseyers ɛne koko akuafoɔ ɛɛfight for asase, koko akuafoɔ ɛɛtɔn wɔn asase de ama galamseyers. Nti the activities of Sammy Gyamfi ne Gold Board koraa no ɛyɛ threat to the sustainability of yɛ industry ni dada. Nti Gordon, asɛm a yɛte ho sisi a no nti sɛ yɛbɛkɔ so ara ne a yɛhwɛ ha wɔn a ɛka bi ɛwɔ mu ɛna obiara yɛ din yɛde dawura na yɛbɛtumi abɔ ɛno ara nso na egu so a yɛyɛ no. Prof Kew, ɛnɛ anɔpɛ da ase, yɛwie a yɛbɛsan akasa why. Mate, Gordon. Right, nti abusuafo, Prof K, Cocoa Development Advocacy Platform ɔmo kasamafo ɛna mo te ne ka. Na interestingly, talking about cocoa ne Cocoa Board nsɛnsɛm, Randy Abbey, ɔno yɛ CEO ɛma Cocoa Board, wɔse Kwame Baffoe Abronye aka asɛm bi atia no, wɔgu ne ho fi ɛna ɔde Abronye ɛkɔ court for defamation. Na wɔkɔ a na Cocoa Board lɔyafoɔ yi yɛasan ɔmo lie na ɔmo na ɛkɔ defend wɔn Cocoa Board CEO no. Defamation ɛyɛ private, ɛyɛ civil matter. Nti no ɛdɛn na Cocoa Board ɛna judge ne sekrakye wontumi nka sɛ obi agu ho fi na amfa Cocoa Board sika eti judge na strike ade no out. Ɛ council de te sɛ asɛ kyerɛ sɛ saa ho. Personality no, ɔyɛ private individual ɛna occupy a public office, nti sɛ ɔka sɛ Cocoa Board no yɛgu ne ho fi ɛna ɔde Cocoa Board kɔ court deɛ, ɛne ne sɛ ɛyi fɔ, but ɔno personally no.